Wo a woyɛ honourable wonyɛ saa. Wowɔ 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 ɛɛ position bi a yɛse ka nyansa nti na yɛde wo akɔ hɔ o. Nyɛ sɛ wo woyɛ barima nti na yɛde wo akɔ hɔ. Ɛnyɛ sɛ wo ho ɔden nti na yɛde wo akɔ hɔ. Nyɛ sɛ wowɔ sika. Ka nyansa ma ɔman no. So wahu? Na sɛ wo nso woabere mpo a, wɔn de schedule schedule na ɛyɛ adwuma because after this one, the next one is this one, the next one is this one. Nyɛ sɛ wokɔtena hɔ a wo sɛ ɛnɛ de mabrɛ. Na kyerɛ sɛ ade no moyɛ kyɛ too much than usual times no anaasɛ deɛ nti na wopɛ sɛ yɛgyaa no sisi a unless sɛ ebia obi sɛ oh meyare me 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 ho te me seesei nti mesrɛ mo momma yɛn yɛn postpone no kakra anaasɛ yɛn take recess mpo na mekɔ so maduru so wɔte ase saa na ɛyɛ no o nyɛ sɛ deɛ wopɛ biara wotumi yɛ ɛnyɛ papa ɛnyɛ papa ɛnyɛ papa koraa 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 because the chairman of the committee no onim time a ɔde yɛ adwuma. So sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛkaa sɛ taa ma so na yɛnyɛ nyɛ sei a, na kyerɛ sɛ wo a woyare no, ɔsɛ ɔma ne ho sɛ baabi emergency bi aba mu nti monkɔ nso na ɛno deɛ sɛ yɛbɛyɛ sei anaasɛ yɛbɛyɛ yɛbɛwe sei anaa biribi saa. Sɛ ɛno amma a, wonni hwan ho kwan sɛ wo a wonyɛ chairman no wotumi sɔre sɛ yɛatɛn, mabrɛ, yɛabrɛ na yɛnyɛ bio. Adɛn? Mmara no a mode moyɛ no woka sɛ yɛde yɛ dɛn? Yɛ mmara na yɛde yɛ adwuma no. Sɛ obiara tumi yɛ deɛ ɔpɛ deɛ a. Mmara na yɛde yɛ adwuma. Asɛm ni. Na sɛ obiara tumi yɛ deɛ ɔpɛ deɛ a, ɛbɛyɛ dɛn na adeɛ no ayɛ yie? Nti obi a woka ho bi a wohu sɛ saa ɛkɔɔ so no, ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ papa. Ɛnyɛ papa. Nokorɛ ni, me manhwɛ bi, but ɛnyɛ me nwanwa. Ɛnyɛ me nwanwa. Sɛ saa saa wei a, anɔpa yi ara me ne mpanimfoɔ bi ɛrekasa, nsɛm wei na meka kyerɛ wɔn. Firi tete so ho nsɛm, akɔbiakɔ asɛm, ahomtesɛm, ayi asɛm paa sɛ ɔte ɔno de firi me na nka bɛtumi ama no akɔ bi so no ɔka yes asɛm ya ɔkɔ soa koko wɔyɛ sei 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 wantumi ankɔ na wote asɛm no a na kyerɛ sɛ ɔyɛ ahoɔ so no ɛdeɛ na ɔno deɛ wantumi ankɔ bi wɔyɛ dwumaden biribiara wantumi ankɔ bi na deɛ ɛte no sɛ dwene yie nyɛ awerɛhoɔ na yɛde yɛde adeɛ no W'ahummɔborɔ na yɛde, adwene pa na yɛde yɛ. Because of wo ba koko wantumi ankɔ no nti, ɛni sɛ ɛtumi ba saa sɛ wayɛ adeɛ na ɔkɔpɛ adwuma, ɔyɛ willing to go a, me na me say, saa akɔyɛ asɛm a woka yi, sɛ ordinary person mpo te a, ɔbɛboa no ma akɔ. Ordinary person abɛyɛ dabi, sɛdeɛ w'ani sɛ bere, sɛdeɛ wosi ayɛ adeɛ no, bɛsen kɔ, mɛtua ka. Saa na wiase teɛ o. Ne ho deɛ, awerɛhosɛm wɔ ma no ɔno nko ara nti ɔno a wantumi ankɔ no kyinkyini a obiara nkɔ bi na yɛn nyinaa sɛe. Saa na ɛteɛ. Yɛn nso ho. Ba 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 doc adeɛ wei yɛ ɛyɛ major ɛbɛyɛ headache ɛde ama Ghana foɔ because baabi a yɛn kyerɛ no it started with the eighth parliament yɛhu nneɛma wei bi na yɛto aba ma ato aba yi speaker na nkurɔfoɔ afa ballot boxes ne ade kyɛ sɛ yɛatam akonnwa tu afa ne ade ebi bi and and but this is another one a asɛ si in the ninth parliament in fact na nka yɛhwɛ sɛ yɛbɛsua adeɛ ɛwɔ deɛ ɛsi wɔ the eighth parliament ɛyɛ dɛn a is it about a leadership anaasɛ ɛyɛ the kind of people that we have now in parliament? Of course, wohwɛ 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 appointment committee yi a mmara mmabunu dɔɔso papa. Ebia na ɛyɛ that youthful exuberance na ama wɔn yɛ. Akɔ so baako, akɔ so mmienu deɛ a, na kyerɛ sɛ saa na yɛteɛ. Ɛnyɛ nnipa kɛkɛ na wɔte hɔ no nko ara o. Kyerɛ sɛ yɛn nyinaa saa na yɛteɛ. So mpakyɛw, sɛ yɛfa obi sɛ ɔnkɔ parliament a, ebia nyansa paa na yɛkyerɛ no a so wakɔ ansa na wakɔ? Ka kyerɛ me. Anaasɛ wonya woyɛ no a na ayɛ automatic na woahu nyansa? Saa na ɛteɛ. Ɛyɛ sɛ yɛde mo kɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, training kakra. Yɛkyerɛkyerɛ mo nneɛma bi, kyerɛkyerɛ mo nneɛma bi ansa na woakɔtena hɔ. Na wei deɛ, yɛnsɛ hwee. Ɛno ara ne sɛ yɛfaa wo ara na yɛasum sɛ sɛ woahu nyansa no nyinaa nti bɛsen kɔ na kɔbisa questions. Ɛsɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti na kyerɛ sɛ yɛn nnipa no a ɛwɔ ɔman no mu no, saa na yɛteɛ. Yɛannwene yie o tow, yɛannwene yie sɛbi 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 adwene no ɛnyɛ free ɛyɛ sɛ wɔkyerɛ yɛkyerɛ wo certain nyansa ansa na woahu ɛnyɛ biribiara na obi tumi sɔre kɔyɛ kɛkɛ yɛn parliament no ɛyɛ yɛde yɛde fi bɔfo du na yɛde baayɛ anaasɛ yɛde fi ɛgye so sɛ ɛna ɛkyerɛ saa nneɛma no hwan na ɛkyerɛ yɛn hwan na ɛkyerɛ yɛn ɛyɛ yɛn ara yɛ yɛ culture sɛbi o yɛka yɛ asɛm mpanyinfoɔ ahyia ne sɛ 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 ɛhɛn. Saa na ɛteɛ. Na so my question is, but beyond ebi a obi a wakɔ for the first time, first timers, because wohwɛ video a, first timers yi bi wɔn na ɛwɔ decide ɛyɛ dɛ wɔn kɔn mu yi, but doc, yɛwɔ mpɛ wɔn a wɔn wɔ hɔ second, third, fourth time a wɔn awɔ hɔ a, I mean, wohwɛ ayi Afenyo-Markin ne mpanimfoɔ aka wɔ hɔ yi a, Mama Pat nom, ɛɛ Dafeamekpor ne ade, wɔn nyinaa yɛ mpanimfoɔ a sɛ mpo wɔn kɔ wɔn a wɔkɔ parliament no na yɛbɛka sɛ wɔn hia time to learn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛhu ha a wɔn bɛ conduct wɔn ho a, na mpanimfoɔ no nso, wɔn nso, wɔn a wɔn nso atena hɔ ahu bia ahu bia ahu deɛ ɛkɔ so ne ade no, wɔn nso yɛbɛ describe wɔn deɛ sɛn? Wɔsɛm a woka yi de, wanka sɛ wɔyi ano sɛ wɔn a mabɔ foforɔ no, wɔn nim hwee a mo a mowɔ dada no sɛ nti wobɛtumi aka sɛ wɔn a wɔwɔ dada no, obiara nyɛ basabasa bi a. Ebi wɔ hɔ, wohu nye bi na ama ma adeɛ nsu wɔ ha yi, ebi na wohu sɛ ɛyi champuli wasɔ Dafeamekpor ne fugu a wahyɛ wasɔ mu na kyɛ sɛ na Dafeamekpor nso hooking on the other side. Ɛnyɛ fɛ. Ɔmo nyinaa, ɔmo yɛ seniors. Ɔmo yɛ seniors. Ɔmo yɛ seniors ɛsɛm na wokɛn. Ɔmo yɛ seniors paa. Ɛdɛ na seniors no nso yɛ bi sɛ seniors no nso yɛ bi na juniors no nso yɛ bi deɛ, na kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa sɛ na ɔmo teɛ ɛyɛ ɔman no mu nipa no yɛ adwene no, yɛntie yɛ yie. Sɛbi sɛbi sɛbi, yɛntie yɛ yie. Ɛnyɛ automatic sɛ wofɛ obiara na ɔno ankasa saa na ɛyɛ ɛsɛ no na ɔno ankasa ho ɔho nyansa. Ɛnyɛ nokorɛ. Nti nipa no di 10 years wɔ hɔ, but wanhyɛ da nkyerɛ no adeɛ bi yɛwɔ ne tirim dada noa no hɔ, wobɛhu ɛbɛba out, ɛnyɛ papa. Now, this is the situation. The issue about vetting no, are we losing the focus sɛ yɛafrɛ nipa no sɛ yɛmmra ne yɛn no? Wɔn some of the questions a amanfoɔ sɛ questions bi wɔ hɔ a, dabi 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 dabi, ɛwɔ sɛ nka questions bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ nka yɛ guide wɔn sɛ questions wei ma mu musa. Ebi wɔ hɔ a ɛyɛ too personal, asɛ nipa no wɔn mini no paa na because ɛno a wɔhyɛ between Sam George ne Afenyo-Markin na afei ne Facebook post no a wɔpuli gye na kan sɛn wobɛpa kyɛw na videos eduru baabi, videos no koraa bɛn mu ɛm sɛ nka nnura no nka ɔno ankasa Sam George vet no koraa no nka bi a kɛbɛn de bɛɛ 11 because na videos no eduru baabi na videos no nana ayɛ difficult so mbɛtumi abɔ. Nti ɛyɛ focus no na yɛ yɛ lose vetting no sɛ ɛwɔ sɛ ne sector yɛde ne kɔ no ɛna yɛnya time to understand nneɛma a ɔba abɛyɛ wɔ hɔ, anaa when we go beyond that ɛma personal issues ɛbɛ mu a, ɛyɛ right, ɛyɛ normal and we must accept that. Sɛdeɛ woka no pɛɛ, wodi dom. Anka wɔ sɛ parliament committee biara ansa na mbɛyɛ sit no, questions a wode ba no ka yɛahwɛ, twerɛ wo questions no ma yɛ, yɛapprove wei, yɛapprove wei, yɛtwam, yɛapprove wei, yɛapprove wei, because questions bi a sɛdeɛ wokae no ɛyɛ personal, so sɛ tɔ questions bi a wakɔbisa na kyerɛ sɛ wo ntɔkwa na apɛ sɛ ɔne no kɔ, nti yɛ approve ahwɛ no nyinaa ansa na ɛkɔ ntɛntɛm. Ɛnyɛ secret asɛm no wobɛka ɛne bi a yɛntumi nhwɛ ansa na wabɛka asɛm no ni so. Ɛnyɛ kyerɛ sɛ parliament nankasa mu sɛdeɛ mu si yɛ ɔmo nneɛma mmerɛ a ɔmo de yɛ adwuma no ɛnkɔ yie, yɛ sɛ nkɔ yie. Te ne nyinaa na meka kyerɛ sɛ yɛn nnipa no a yɛwɔ ɔman yi mu no, sɛbi sɛbi sɛbi, yɛ adwene wɔ fam dodo. Ee, ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ Doc, ɛn deɛ wokasa wadaro ma ano ɔden. Mese yɛn nnipa no a yɛwɔ ɔman yi mu no, sɛbi sɛbi, yɛ adwene wɔ fam dodo. That is what I say. Te wo a maato sɛbi na wofi sɛ w'adwene no ɛni fam, kɔtra wo nkyɛn, kɔtra baabi. Sɛne na wo a wofi sɛ ɛne Doc, ɛne saa no deɛ ɛni bi a wɔka ne sɛ ebinom na ɛno na draw line yie. Mese na te o, sɛ yɛka sɛ bia ɛkyerɛ sɛ ebinom anaasɛ wonim saa asɛm yi bi mu o, na wo a wo a woka news no ka sɛ bi wɔnte sɛ bi n'ase asɛm yi ni kyerɛ sɛ wonte sɛ bi ase. Saa na kyerɛ sɛ yɛka sɛ bi a nkyerɛ sɛ mu nyinaa obi to sɛ bi pɛ, ɛkyerɛ sɛ exceptions wɔ mu na afei ne nka nsɛm bi na mpakyɛw na ne wɔn adi nkɔmmɔ yi na wɔn tete nkyɛn na wɔn tie na asɛm a meka yɛn mpo wɔante ase a, bɛyɛ dɛ na adan akɔ anim. Nti sɛ wo sese sɛ woyɛ MP ɛna mebɛtena hɔ nam sɛ sɛbi sɛbi nipa bɛyɛ dɛ meyɛ mpene saa twe san ɛne sɛn. Nti enti yɛ a yɛkɔto yɛ a yɛkɔto aba no na wɔsi yɛ blame yɛn ho ana because we are not even we are we are we are we are we are not we are not we are not electing the right people to represent Sɛbi us. sɛbi yɛn nyinaa sɛbi yɛn adwene wɔ fam dodo ɛkyerɛ sɛ school no a yɛkɔ no sɛbi ɛnyɛ papa anaa sɛ wohu yi ɛnyɛ one thing pɛ o sɛbi sɛbi yɛ Ei. mpanyinfoɔ no ɛmmoa yɛn sɛbi sɛbi school no a yɛkɔ no ɛnyɛ papa sɛbi sɛbi ehiafo no ɛdɔɔso dodo sɛbi mɛka sɛbi ama ade akye anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ deɛ meka ɛnyɛ nokorɛ na monhwɛ obi ka asɛm no ayɛ nokorɛ a ɛne sɛ ɔbu fu no na mmom deɛ akɔ bɔne no na ɛwɔ sɛ ɔtra sɛ yɛbɛyɛ no yie na sɛ obi antumi ansa ammɛka bio because ɔno ahu aka a obi nso bɛhu abɛka bi ɛdɛ na aborɔfo no woa na wo start yie o wo sɛ ɛhwan a ɛsɛ mekyerɛ wo sɛ ɛnyɛ obi a yɛn nyinaa ɛna obiara ne sɛ meka tu meto sɛ bi a wokɔ ɛyɛ offended yi sɛ ɔte parliament ɛna obi bɛka saa sɛ wobɛyɛ offended na ayɛ ntɔkwa nsa asɛm ɛnyɛ ase ɔka asɛm bɔne bi a ɛnyɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa ne nyɛ sɛ saa ne deɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛn nyinaa yɛ adwene wɔ soro ɛne sɛ a wɔ meka yɛ a ɔka sɛ ebinom yɛ a woka yɛ. It's the same thing, the same thing. Ɛdi asɛm a yɛka no ebi a na ɛho ntete a ɛyɛ the same thing. Nti ebi a yɛkɔ yi wɔn akosua fie nsɛm na ɛyɛ no kakra ɛne yɛnyɛ fie no nyinaa na mɛ nso mete ase o. Ɛti sɛ obisa mi asɛm bi wɔ fie mu na mɛ nte ase a ɔka sɛ okay obi ka kyerɛ sɛ obi yɛ te bɔnko te pɔnkɔ so o sɛ te bɔnko mɛ mɛ nte ase obi a mɛ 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 obi anka bi gyina nsa da so. I see. Ɛnyɛ mi na mi ka yɛ so nti asɛ kyerɛ sɛ mɛ bisa asɛ kyerɛ sɛ mɛ kyerɛkyerɛ mɛ deɛ ɔka saa na wɔn nte ase na wa take of ɛɛ wa take offence so nso kasa mi ma saa mi tie ebi nyinaa na ɔka kɔ ne so nte ase. Nti doc sisi ɛ yi yɛ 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 yɛbɛn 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 ne sɛn yɛ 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 allow the system to be like ɛyɛ that. Monumental task, monumental. You cannot assume say a human being on his or her own ɔno ankɔsɛ tena hɔ aa na ɔho nyansa. Ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛne ti ne yɛde sukuu ba ntɛm na ne kyerɛ nkɔla no nyansa kakrakra na ɔde kɔ saa ɔkɔ nyinaa na ɔsua adeɛ wɔ sukuu mu nyinaa. Nti o Awurade ɛnsa asɛm a meka yi ɛnyɛ nokorɛ sɛ deɛ ada wei na ɛyɛ nokorɛ ama nipa ne nipa dasɛne sɛ ɔhɔ ara na ɔnyini onyini a na ɔho nyansa saa na ɛteɛ. Dabi, dabi, dabi. Ɛti nti sa yɛnkyerɛ wo hwee nso bɛde yɛ obi ne expect sɛ wotumi yɛ certain thing, wotumi kasa certain way. Ɛnyɛ nokorɛ na education no yɛ Doc, ɛnyɛ adeɛ aka no ma Ghanafoɔ nwene ho na yɛda ase anɔpɛ yi. Right. Me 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 da me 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 da ase, doc. Thank you very much. Sɛ obi ka sɛ bibi ɔsɛ dɔk ka kyerɛ sɛ ebi wɔ ɛmo nyɛ ɛmo nyinaa nyɛ de sɛ ebi yɛ different. Mate, doc, thank you very much. Dr. Richard Amoakoba ɛna wote ne nka no. Now afei deɛ yɛmmra videos no so.